Yemu ɔte environment no ho mfaso ase ɔte EPA dwuma a yɛyɛ ne ho mfaso ɔte ase ɔkeka bebree kyerɛ yɛ nsuo asase mframa mu nneɛma a yɛyɛ nyinaa nti ɔhyɛ yɛ sɛ yɛnre yɛ ho nyɛ adwuma na mboa bi a yɛbɛhia bi a yɛbɛfiri aban mu yɛbɛfiri nipa hɔ obiara hɔ no ɛma na so te a ɔbɛboa yɛ ɛno nti na nnɛ yɛbɛpie mu wɔ manhyia no. Share this ban on styrofoam. No, then I'm not going to say ban. Styrofoam now last year na president oya announce say ban styrofoam no. Our health impact but EPA concern the environmental impact a ewo. Enye biodegradable. Nti ato asase no mu a entumi nya asase no emfra. Nti e block ana choku gates nsuo ta na choki gates a nsuo ta na afa nkofo yenya flooding na wo disposing of a kwan bia so no enye ye wo hye na ha mframa wo hye na emu smoke no ekɔ mu a de yare de brew na wo hye no nso a enye ma environment no nso eno nso eboa climate change no Emma no so eye west nti wontumi nhye no nso a wontumi ntontwene na se hwe na aban ebane na January 1st 2027 na ban no be take effect na ansa na be take effect no ese Ghana ni bia ɔte yedi kan ye bi wɔ Makola wɔ Accra nim se Kumasi and Ashanti region a big stakeholder wɔ ban we mu na se ebe education ni bi nso wɔ ha. Yo, share ban yasem and even single-use plastics. Ghana is first country or ban it. Ya ban it Rwanda. And so mutumi didi, mutumi kokurum kote duane di. Ya ban styrofoam nankasa ya ban on Nigeria he ya ban it. Uko Kenya single-use plastic ya ban any styrofoam. Tanzania ya ban any styrofoam. Abrochire nkro bebre ho nso a ya ban it. Nti your alternatives wɔ hɔ kube ya yɛ num nya munsuo ne yɛdi emu aduane n'ekyi no a yɛtɔhwene no yɛtumi de yɛ packaging oba ɛmo rice ɛho no a yɛ brown no nso yɛtumi yɛde yɛ bi ahwedeɛ wuchi nsuo ne firi mu a fiber na aka ekyire na no nso yɛtɔhwene anaasɛ yɛ maame mom de egya ɛde ho nam no ɛno nso yɛtumi edi yɛ bi factories in kakra astarte yes our product no nti de say ya ne say ye be encourage wo na ya to eno bi na ye de ato ye duane instead say be use styrofoam na ye ban no ye create demand na supply no so ebeba se say ane bo wo so kakra chain styrofoam no nti ye because nkofo ntanto but ye start say ye to a omo be bi omo so market no mu na obi enye bi as we may demand it and them say companies ni bi nso omo invest in styrofoam ya banning and also ya encourage EPA ya boa omo ya ni omo hyehyia ya engagement say omo betimi omo machines omo de ya styrofoam no omo be repurpose ya no omo be retool na omo de aye the alternatives paper packaging ne this other materials ya tugu keke no ede aye nti ye say between now and January no say engagement ni nyina ye beye na Ghana ni bia te ase say na ye kɔ no na obi a edi so kedase